Na yɛto aso amede wekɔ appointment temoni yɛgyina ɛwɔ kwa bibre man sinimwe hɔ na akyem ɔmokyɛ dochi aketetum na abeto dwasa branch ɔmofrɛ ne kwa meketoa ya wakɔ afom kwa akodi ne dwuma na nipa bonfo bi akobɔ ne to akum no ɛwɔ afom a adom kase de akyedi samane ebrɛw Abranti bi wadi mfinhyia no eduno enum an din ene Kwame Asamoah doro na afre ne se Kwame Ketewa eni ehia ne nkwanhyiwo wa bra enipa bonfo bi ekoto hye no so wono mbo ne tuo eku no wa bra abranti yi efri na afu mu eba ensem adom kase ma ne boni kosia zo atene se abranti yi efri ne fi ejoda na pa na wakwakwasesa no ba ye bi a wona afu mu hono mo ede abafie nanso kohyia sa nkwanhyiwo wono mo de namu no akwakopi mu ewo kade aban ayaresabia mukrabia wono mo hwe ayenhwehwemu ede afa ho nanso no onipa nani ho nsɛm bia ne din ene Esther adomia de nsɛm wesei ato yema ne boni anim ti bra me kon na me hia boy no kwanso o ko fa na papa de boy no fa no Kwame Ketewa ti ohun mi no fra me sapato na me say ye nti bra ya zan ko abiem ne ye ba abiem ne hia na papa ne ye hia no ababi ho e wo ho ti bra ye hu ne papa na ye hia na papa ne san ko fe bi na me say ese yo ana ne papa idi wadi kan ya ban so yanhye ya kono so yanhye ne ba ne biom ye ko hye wo nya hyehyɛ kwadu na ye beba ye tia ne pe ni yen so hu bon kakra ndi yan ye den yan kwa to anz na ne ye gina ho ne ye tena sia na ye kakra na ye hyehyɛ yan kwadu ye ba yan ni mo ye beba bi ba bia boyi na oda hoyi enim se bi kwa bia ya le bi no ya ne bia wa twa hwe yan hu na twumoja bia efe ye bomode ne fa ne nkyɛn o kwadu bi ho nkyɛn na me wie na me fa ne ho wie na me betwa mani a moja na fi ne kon ha side ne ba yi na me se na hina na wo ye gboyi sei pe na ne me kwadu nso me nhwie nwo me hwegu me da ma akɔfa nti me nhwie nwo na me de ho pepo na me di mi ka me mba ba mu abakɔ pe ne kwai na me di mi ka sa anya nhwie ba bia na ye bi di kwadu nugu ne ye hwie kwadu nugu na ne ye di mi ka ho me kra ye ntumi ho me obisam say da asam kwa me mua on na me du na me say asamasi mma se kwasha asama Kwame Ketewa wuda popo so kwanso sisia mo so Kwame Ketewa me hu na me hu so yo no na me say me nu ada me nu Kwame Ketewa me hia na na pai ma ye di few me hu so yo nen wo be kwa na ya mpa mo kwale nrade eni ye nya na okrodie mu ha